Obala ni so anu a share the amami. IFA. Bia me ciao. Ciao. Obaso anu a share the amami fast. Good evening. Robert Edukosi Kwame Apia Silas Ejoso Koja Apia Sante Reggie Unya life winner no ashawa me na efe oh unya no share link na ma me na ya di agro ye to ayen komodi ni so Dr. Drew me pacho me da say Reverend Joseph Jima Doreen Brefo so Jima me da say na no so Jima brim sika bebrebe hey nyezo na no so Jima say so Jima tu obi akonya so brim sika twitwiri die timu shia so Jima na madana sia ma me Mama Dina UK it say Mary Adijemfi it say nyameke me chia mu nyina Anymere Stella it say Eliano Yosa Combat it say Florence it say enti mu amohwe mi nyina me chia mu yeah, don't forget to click the like button. Yeah, click it. Patrick Ahin, still by Augustine Aqua. And you me chiamo. Na migusu aso bo mon kai say. Me de obi bia ase. Mo amoye madoye no. Me de mu nyina ase sese mi nkofiri gari biem. And Nanaji, you say thank you, Sofjima, for blessing our father with your resource. Yes. She say me madaro manti mi nkofiri gari biem. Share the link for me if you do and say Nana Dua if you have a code the enumerate when you be ready. Send them in see me ja madaro manti mi ndi gari. And into baby I will be a child. Sofu Tony Esther Arthur. Tinra yetwaso Sofu Sadrak. Anadwa di aduane na odi ye. Aduane be na odi ye na anadwa na ede die. Na ede. Ya ofori Mr. James Edward. Enyumere monya biedi. Reverend Adakwa. It saying Emmanuel Otu. Wow. Lydia Odro. Hey, Lydia, oye gaga you. Wane se bonsoir, me enyumre yeswa okay ya. Enyumre aduane mi di ye no. Enye
you were abrofo aduane ntimpacho enya na de French better time right and I do also the rice now you sure say na de rice no na de one anu aya na akotoy mechiamo enyumre mechi obi bia emedi nkomo kwame apia nyezu se nioma nkoyie ma menti aja nkrofo bi na tata no saa na chese me bompe misre rade se on to me nsayem na mesumi hu dia me Gloria Queen ajibu aten me ba cho me chiao Lydia Odru so the guy one day me do be life why no have a French amu bia tiu esa so me foul as translator me can no what translating she na to say very cool. Etiobia me jubia soso jubia soso enra na me answer nkrofo questions but mantimi anwi ana ye de point say you have been following me since 2018 really from where Jay, you have been following me since 2018 from where okay from South Africa okay you Martin if I do boy ukodi banku ene tilapia hey odie you obi ati America na America banku o America fo amola resu banku o mo America mo banku mo koya ma aburo no we ni kedika be na ya ma aburo no me pa cha mo ansa me America fo na amola ni so no mo ansa me o banku America banku what di ampacho emole no wan na ye akwasi buroni na ye mole na ana bi before na ye buroni na ye emole no okay UK mo Ghana shop wo ina sa brochire kura anya bad we na nim sa brochire for yi mo kwa brochire onya local food ndi no eno anti na mi ntimi ma no
because me say oba America ana akọ UK onya fufuo ni me so I say mo ma me fufuo cause me mpem oh odi for OPATAFUOR me mpem France for so mo banku o France for banku de em say nye de France for de me nka bi mamo because France for de mu banku nye de America ni UK de meji atu because omo de say blacks in the doors na mo France for de Roger me patcho France de me nyintum banku bia ni France me chacha mo anwumre huh I see. You can go to an African shop, then you get everything from there. I see. I said the abruchiri normal. And now mama, akwa bi sole ohunhuna me wa abruchiri sa o se abruchiri akwa bi ohunhuna me ominia. Me nipa bi o wa abruchiri ohunhuna me sa de bia o de complain ba papa. Abroche de nye izo chese aduane a opekura unyani na abrofo aduane ya bega ne saa ba kon reference se shawama o se de ben de ben na so anaji amafo odi banku ni tilapio na jam de me hunu gari bi die ba to na de man di gari me kokase me di gari on babu me nti na de me nka me twen edi one man ta na ma chance edi gari I'm say sandwich be Josephine Boateng na me tu kwan kwa America na ayi emole hye me bag ase Josephine eduro na aja ye the camera si usu na aja yes odi for OPATAFUOR is live in America ye ko hwe ni briefcase ase a emole ne babanche more na ehemu aja ode ba ye be Josephine okay, I see. So you people literally have African markets in those foreign countries. So you have been enjoying African dishes. And you say akwa we pa me real life video na me nim say wo hwe bi kura. Twa me twabo no ntim. Me na da me ka chere say papa America de makura na aduane ne nye de kura. Say esi banku nyina wo banku ni okro stew ni ayi kama at number 2 tiri hu wo ho at America fo no ni UK fo no tiri hu e wo ho mami hu tiri hu wo ho tiri hu sa wa America ayi mumfro se ku fi bam no onye yi ma asa me yesi tiri hu wo ho nko ade ameko as the perceptions that we have about you people say nyakwa mumu bi na ya no muhunu ayesa no there be o amadman you face the word they say kokonte ye wonam bi afre ni tiri hu eno na meka ho asem abrochefo mo ye bad pa mo ye bad just mo enjoy life ena mo ya mashada ye say mu entima ye so da ye kra na ye wa America ana ye so da na ye wa abrochira ye nti ye ni no say mo enjoy life akụkọ ni aponchi ni ade nyina mo enjoy bi o
na maka kire say ma abroche de ho din o che say unya aduane pa biye ni nanso banku ni fufuo ho de say ye aduane pa emo kra nyam na mudi mo papa ana mo ka kire sa so say ya fa ya ho adwene mo ba na mo ka bibia enti da dawadawa nyina wa America France ho na diko ai dawadawa plane be mu na mo de to ye abroni hwe wa ma o de dawadawa be fro car plane de call France ana adua ni bisi France ai agba ye yo me pa tell me tiamo am kama ntuma na jara na makoka de yenka. You people have dawadawa in France. Please, who sent it there? Roger, when I did dawadawa call France. Hey. I be before pa dem wa adwene you people exported from Ghana. Dawa. Stobite, I say when you carry dawadawa from Ghana to France. Where the white people in this omuhu dawadawa na ye omuka say. Me pa mcho munyi ma no me last question na me ntwa so ne enkoye ye nto aso. Hey, Gloria Kwe was say, Papa, please, these are very expensive in California. Dawadawa na very expensive one. I said, the enemy said me jai preaching na ma koye dawadawa farm ma wo de ose me ye. Mami hu na me ye investment next year ma wo de metimi take into consideration. And as I say, my second question is say, somebody dawadawa na two plane mu na moko ana broni ko bie so a ohu a aya broni no ne reactions ye den ana style say no see ye and am be mu okay intimo rap ya which means pampan intimi mpie me boa na say say my last question na yese abrofo no so obo mpe pampan enti say samo ye nkwan no na mo de dawadawa na say ko bi ne momone tumu a me pa cho flavor no eya epie window no mu a eya na omo ye mo den say fine na me hu de me ye say nkwan no mo ye ko bi momone nkwan ene dawadawa nkwan ne say scent no pia eya na abrofo no ka say Radi Jacopo. Radi Jacopo. Deal. I'm see they get angry, but we still make it. Now, me, let's assume say, o tenant in me. Oh, and I saw your next neighbor. Now, actually, a humache. Na o anwumre bia ma bra me beda no na wototo dawadawa wo dem ho na scent no afifa windows mu e ba me ho ah ade na musuba ante sa bibifu ohun abibifu mo ani adin o abibifu ani adin brutal mo ye hard o mo ye hey we there
mo yem kwana na abrofuru busa wa say I'm preparing ancestral soup. These are the soup we normally prepare for our ancestors every 3 months. I have before. Oh yeah, dawa nkwan. Na odi ko bi ni momoni atu. Na agifie ho nyina so bibini mfa ho. Bibini. Judgment day. Radi jina gate ya na bonse mudila ne so na radi abonani a kire Gabriel. Nkofo no de dawa kwa bridge. So ebi ni jina osia omo a. They don't worry, I'll deal with them. I said them ni kura I should show bag mu no di line mu de nya abotre. The black people, they always like food stuff that will invite housefly and other insects from outside. Roger, one say who di line so say na Awurade abonani a kire Gabriel say nkofo no de da kwa America say bi ni gina osia nya abotre na nya bone search na bi kura ne no ano no ayi na di kura ya de ni abre bra ya bre o ha no mu a o sa de da wadawa ba heaven ya o pese o be Yesu kitchen rough on Yesu kitchen mo pese mo be say ho Michael Champon, he says, good evening, the great Sia. Please, how can I send my token of your birthday gift? Okay, it is 0540 770 It is MTN number. If you want to tender in any payment, tender it through that number. It will get to me directly. Apart from it. Okay, let me chip in this. Obi. Saa same way na me pese meka. But mame mom koko. Obi wo number bi. 0540 770 897. Tienie. Obi wo number bi. 0540 770 897. Saa nipa no or the saa number no adupi nkrofo bebrebe because ene me opatafoɔ me number ne se also me de ne 0540 770 896 and also no de ne 0540 770 897 and me last number ne is 6 also last number no is 7 otimi mo obi sow seed otimi mo obi yewe nipa no frɛ opatafoɔ no say ai from birth 3 years new but ya na ma adwene ne say o de bia me ka say enye 0540 770 896 na wa hu akiokuli store and seniska no but recently no obi asa draw my attention say obobo number no na ekobo sa number no nipa no frɛ no hyehyɛ ne nkom ne ade me patcho menye saa ne ma no nipa no ka kyerɛ nse o meso seed ni ade ansa na wagye no me patcho menye saa ne ma no enti modaroma ne ma bi wo ha take notice of it so that you don't get things wrong enyamia why nyami hwira mu nyina. Now, if you have any question, you can literally send it here. I'll read it out and respond to you. Make sure say edina ebeba ne akioko list or akuoko and a list or listowell. What I say. And sometimes some couple of years ago akwabisu in Nigeria or the within create account no didi but
It sounds good all the same. Ya no ahwe ho yi e wa abonten ho. Enti back to the na ye no. Enra obi soft panyin bi bishop bi send me message. I want me WhatsApp. Na soft panyin ni ka kire me say o pese me nya time na me explain it. De bi aya me taka say yesiesie asofo ana yesiesie nyamemba. O pese me nya time na me explain it. Enioma into details not ase. Internet automatically me explain it to. So for me say bi awon online automatically. Me chia won. Ena afi susu. Anyontofo no soso no. Edie na esenke wo montem. Enti I will explain. Enti wo no wo a wo hwe me ne bia wo personal question. Wo betimi dia send me na my idea ya. My answer why? Me answer ye bra anase ye nia be ma sofi. Me answer ni wi a Mr. Sylvester ni me so wo hwe me wo US me chia o. Me sa account gift no gift we die eye choboy gift. I salute you sir. Me hu bundle sa che dollar bundle sa na me hu bi a che but me da wase so nya me Israel. Mo anwa kanyina me do bi ase. Me a me ba sofo baako. Me ba sofo baako oso US me ba cho. Me chia o papa me chia o di for OPATAFUOR me chia o. O line so why din. Minim say o hwe ne yoma. It sounds good. Okay. Back to the na America. Ye nua sofo ne say opese ohu how me ya me see siesie nipa. I will say ade a wo say wote ase ne say o ye osofo a nyame dwuma na akoye no eye onipa ho adwuma na akoye o eye nipa ho adwuma na akoye. Flora ajay mechiao enti nipa ho adwuma na akoye no I will say you prepare ye physically and spiritually. Now, idea also when say in the realms of the spirit, in the realms of the spirit, you're dealing with ranks. In the realms of the spirit, you're dealing with ranks. Enti wo onyame nipa no and also spiritual capacity. I'll take my time and answer you all. Question about never Justice Ado. Enti wo osofo no. I was say o level any baby onyankopon ahoɔden na ɔde ama wo no baby an mpempenso ekoduru ɛno nti obi wɔ hɔ a ɛyɛ ngusuo ɛna guusu obi wɔ hɔ a ɔwɔ no wote sɛ ɔhene sɛ onyankopɔn bɔ akonya de ma wo ɛwɔ ɛsoro de a most at times no ɛyɛ a wo gift no ontaa nyɛ adwuma bebrebe agye sɛ woyɛ impartations ɛde ma wo ma ɛnyɛ wo a woyɛ mu ma wo me patch o spiritual science na ɔmo de ayɛ adwuma anaasɛ ɔmo de ayɛ adwuma awɔ wo naase na gift no so no ɛwɔ mu bebrebe ɛna ya na me ka kyerɛ ebinom sɛ wotimi bɔ mpaeɛ ɛma obi a n'ani efira anaasɛ obi a naso asi
and I say utimi bompaye e cause miracle e mani see spiritual mani pie hu na mani a I don't say wa be you. I'm say you power of authority. You wo tumidio e wo ho. And you wo tumidie. Azan you wo mpanyini. E different. You wo tumidio. You wo tumidio. You wo tumidie. And you wo mpanyini. Said ye nyanko bonsam mu no ye wo saa ahonhom no wo ho no saa na onyankopon mu susu ye wo saa tumi ni wo ho. Na most at times no obon se sofu bi wo ha otumi ye miracle to what you say obi wo ha otumi ye miracle obohu na all of a sudden no wawusho obohu all of a sudden na ya cutting off ni nyina ne say tumi a ebo ho ban no me pa chaw enye wo no ene ye de ne ye miracle no enti obi wo ha obetimi aye miracles ensusu na wuni ahobambo obi beka say how yes said ye oman yi mu ye wo lawyers ye wo judges ye wo military men ye wo police fo no obia wo na dwuma a oye saa na nyankopon mu so te enti obi wo ho a tumi na urade de ama no spiritually no otise police ni so atiase obi wo so atumi anyame de ama no spiritually no otise soja ni obi wo so spiritually no otise be security on say okay kan bible say urade ka kire Ezekiel say maya wemfo watchman and I say a security una ohwe oman Israel so eninti eno wo ka hunu say obi oye security bia oniska because security ni bia no Ghana and I say watchman bia no wabobra ne de ye etuo ni agyan na agyan de be ma no wawen odefo no enti saa adoma kyede saa no so onyankopon de ma wa yiedie nim as adia ya na mu yure fi mu hu no obi wo ha otimi hye nkom otimi ye miracles but ni nyoma oye nyina no eye tumi ba akupa bi na bia ode ye saa nyoma no e de durumre bia aya na wo hia say ube double powers no ana ube triple powers no ani ewo obi a ono de nyame de ni nyina ama no on the spiritual inside is it here no obi wo ha obetimi akasa te say Joshua obetimi akasa man senkyere ne kase asi nanso wanya a spiritual father bia obepagya ne nsa anadwo bia adi ama wa no kosem ewo mu ni say ebeduru mre bi no obeto fom no aye mre sanity. Some have been made fathers. Some have been made fathers. And some have been made sons. No matter how powerful Elisha think he is, Elisha is never a father. He is a son. No matter how powerful Joshua will think he is never a father. He is a leader who is a son under the feet of Moses. What you say? Enutino say ye frauba ministry ni mu a ye wo ensiesie bebra ye di siesie nipa say efa hunamani ana say hunhun obi wo ho a uni ani nti ani no gisi e ma obi o spiritual father na o hye ne nase no o ne be ye saa ne ma ne dia ma o na ani no ye wo mu ahodo nko an 7 nyankopon ani wa ye wo mu ahodo nko an 7 enti ebi wo no mu a obi a ne de nyankopon de be ma no on say spiritually no ye we onipa ne kra na eti ne mu no na ye hu say ada say
tumi na ye de ma onu betimi ana honhom ntimi se honhom ntimi a ade bi wo ha nyame onyi nkyerɛw. For instance, obi wo ha said ye wusi ni nyame tie no saa na nyame ne obedi agoro. Ana said ye me opatafoɔ misitie no saa na nyame ne mbedi agoro. Onyankopɔn ensan me ho enkoyi bibi foforo a minnim emfa nkyerɛ me da agesema discover. What you say? Enti aniwa no ye wo baako a onyame de ma wo a ono kasa wo da yesu mu. Tie ne bibi besi a oyi kyerɛ wo eye aniwa. Ba wo de no untimi perceive information physically because wuni akoma bia wo adwaye bia wo fie na demon bi ana principality bi ani tie 5 ana skeleton bi na eba so ye maw that opportunity to operate in a physical terrain ni pacho ebia hu a ahwa na wanya akoma yare wo yem behyew enti onyankopɔn huhu mu ni nimdie mu no o maw ani na eye da yesu mu no ne o bekasa na da yesu mu die no so no eye na wo hia bibia wo de beka ho ye frɛ no eye discernment of spirit eye huhu mu ehurumu huhum na ade beka saa de no enti so onyankopɔn maw saa tumi no na bia utumi hu ade na eba mu a uhia huhumu hurumu send ye be the angel of darkness entimin turn no hu koye say angel of light na onfa me deceive you e me dada ye wa adoma chedie ni bi wo ha mo sankrof unse okinkan aye Ecclesiastes na okinkan the book of Judges and the book of Kings it confirms the narrative to which God used in communicating with Solomon. Bible said na Solomon could die and na dwumu na Awurade yi ne ho adi kire no daye mu. E na Awurade hyase so wona ne kasa. Enti eye ani no wode ama no enti otimi ne kasa. Enti obi wo ho a onyame no be kasa wo daye mu. Onse okenka Numbers chapter 12 verse 1 down to 6, 7, 8 now. Abraham Miriam disrespecting Moses no. Oni ni nua eye Aaron no Awurade sane bae no. O kyerɛkyerɛ eye sia gift nim. O kyerɛkyerɛ sia gift no. And as a prophetic unction no o kyerɛkyerɛ mu. O kyerɛ mu sɛ ye wo obi wo ho ada yesu mu no no Awurade ne kasa. Obi wo so a ani suade hunu. Ani suade hunu mu na ma kyerɛ wo sɛ ɛno no I say when you go sign ba o nai na ade na ba in a flash ana na wahu na mono mo a mutiminya eye anisuade hunu no eye sa trance no the ability to tap into the future or the past or the present or the future through the trance state no mono eye amuhia ade bi ye frɛ no ESP extrasensory perception. You need all your cognitive capacities to be activated. Yewo enyoma bi onyankopon di bia nipam I was saying nyina eye adwuma. Aye wo ESP wo extrasensory perception omo operate through 7 chakras. Ye kase 7 chakra and ni bia ye dia bubo onipam so what you say I was saying na ye activated and ye wo what the ability to talk to spirit one on one ye wo yen type no yen level no ho ye de metimi afre spirit bia me pe bia enye hunhum mu asem me frɛ no physical no abegina ho obem nko na ugina ho that moment obetimi ne na di nkomo eno na yetete adiye nwosra na wo Abraham mu Moses mu ni Joshua mu anything na angels appear to them physically no because no more that power
but because of enipa yensu ne ya adwene ntino abra ewiase ko nanim no nyame otete ne yoma so enti nipa ni access to certain dimensions. I just say we are very fortunate enough ne ya pick. So when you become selected among the billions of people out there, now we are fortunate enough no nyame asiesie o. Enti ye was sa ani ni wo ho, ye was sa gift ni wo ho. Enti ani ana ani no ba ko penu no onyankopon ani wa na ameka no ba ko penu no. Ansa ne ye wo ani a eno no ye de mawa utimi tenase ebi wo ha ye mensa we mensa ye kura me wohwe mensa ye kura mensa ni mensa bankum ni na mensa ni fani saa mensa we me wani a eso pa kese a eda mensa ni ede na me de ye saa ani na wo mensa we mu no eno na se me de mensam sikama obi na oje no de ko na ofi se odi kwaye maduro no asemi a enya adwuma adentia because spirit bi wo mensam eye ani kese a ni race na afa seskere mu enti ade bi a obeye bia no enya adwuma da so what you say say me pesa me free obi spirit a me bie mensam say a me won nsam a meka ani no be pie wo mensam epie wo mensam a wo nipa no kra no be ba beto mensam emfa wo ne se de wo si wa bin wa asase we so what you say ansana me kira wo ani ansana obi wo ho a ye wa ani bi wo ho a ye de mawa utimi travel through dimensions. You can say utimi travel through dimensions. Utimi tenasasi we so physically na ani na ekura woni ntimi. Wakopi utimi ko nsuase at any time bi ape. Utimi ko asamado. Utimi ko ewiase fufuro bi. So what you say? And so now what you want money eno ani so on the measurement no. Good. Sa ani na bi me will be wo me nsani fam sa me nsani fa we me will be wo me nsani fam na me nsani fa we no eno no ye wo weapons a ewom eno ti de no eye ne se eye weapons ne wom enti se obi eyare se ya tu obi aduru ya bo obi dua obi ye pese ekum obi a once amema me nsa we so no na ani na ba betum eno se me pe wasem a metimi ma wani ni bi nti wo ha bo se ani kese eso sene sei eso sene se de ma ye me nsa no wo ha bo se na ani ni nko eba etimi ni udi nkomo wo mo a omo hwa me online no a mame ma omu bi ni de omu wo ha bo se ani ni nko a na eba bibia nka ho etire nka ho bibia nka ho ani ni nko a na ehwe ye wo sa tumi ni wo on say okenkan bible be kire wo say na ahohom ni bi wo ho a omo wo ani bebre saa ani no onyankopon obi onyankopon obi enti wo me nsa we mu no eye weapon enti once amebo udin me si me sorry anopa me si obi ebia Roberta adukusi baby a wo bia no me soma ade se iko enti once ameka sa wi amemoa me nsa no na me sa bie me nsa ni mu no tumi na ye ani no or the weapon be ba wo straight enti se me ka se tumi ni me se wa obese o me ka se o me hira wo obehira wo on de mbesa me kire wo me kire wo se de yesisiesie nipa ni bi ahu enu nti ye wo saa ani ni wo ho saa ani no e wo ho enu ye second one no ansana ye wo mako 5 a eye different eye na King James akeka nkwase asem wo King James Bible no mu say ye ka say the 7 eyes of God no ma church nkwase interpretation oboa ye wo nyankopon aniwa nko anso wo ho na aniwa no ye kire bi mu kire wo a enye easy awu say me wo aniwa e wo me nam
Eni kese a ewo me nam. But eno no eye blue color. Eni no ye blue color ewo me nam. Eno na se me kɔ ayie. Me kɔ baabi a public convocation bi wo. Na se baifuo bi wo ho. Sasa bonsam ne huhumfi bi wo ho. Na waye na agyen se ayie na waba ase no. Obecha yale obese nipa ho ha. Mi bie mi me na na ani na wo me na anim na. Eye race ebeto ayie na se nyina. Enti sa wo di bayie bi na ba ya wo di busum bi na ba ya. Gise mi ma firi ho. Se mi mfiri ho no mo a. Utumi ntimi nya adwuma da. Upa wo di e bin se de. Sanity. Ena me wo baako wo me na bankum. Sa me na bankum no so no eno no de me de ye ne se bia by mistakenly na wakotia aduru aya obi aduru aya to so. Ni se wakotia aduru aya to so a ani na wo bankum no eye ono na sede so ati ase eye ani na wo me na bankum no eye ono na sede se aduro bi a metia so bi a menya we bia no na urade amfa nkyere me bia no se no enti me opatafuo ye ntumadu minima de e frɛ na dutuo ɛna minima de e frɛ no duabo ɛna minim obi a wɔse wa ben anasese saa de ni ho ɛyɛ ni a nyankopɔn de ma wo enti ye kase nyankopɔn ani wanso na ɛyɛ na nkrofo bi keka nsɛm hu na mesere wo mo ɛno ti na sɛ nyankopɔn ɛba yɛ ntamu a tumi bi ɛwɔ hɔ bia no esizi ntimi nya adwuma gye sɛ nyankopɔn afiri hɔkɔ ɛno ni sɛ ani na yɛ ka ho asɛm no ansa na ewia a me wɔ ani a ɛno ɛwɔ me koko ɛwɔ me ha ɛno deɛ yɛ ne sɛ deɛ wɔ koko ha no ɛno na protective na ɛno me bie saa ani na ni race no ɛto te sɛ awia edi saa race no sɛ ɛto te sɛ awia deɛ yɛ ne sɛ bia na ɔbaa bi agati closer to you saa adeɛ we na nka wo sɛ sɔfo bia wo pere sɛ wo nsa bɛka saa adeɛ we na wo sɛ sɔfo bia wo pere sɛ wo nsa bɛka saa ani na yɛde bɔ nipa koko ha no ɛno deɛ yɛ ne sɛ bia na wo de ɔbaa bi a ɔyɛ baifuo ɛde na kɔto empam agya ebia na wahu na ne ho ayɛ wakɔno na wakɔka atafere saa ani na ɛwɔ koko ha no ɛno na wɔ sɛ adeɛ na wo ni ɔbaa ne bɛyɛ bia no osizi ɔbaa no spirit anasɛ sɛ yasoma ɔbaa no sɛ ɔmɛha wo abrabɔ mu a saa ani no na esizi ɔbaa no spirit esizi ni bibia ama adeɛ bie no ho a efiri ɔbaa no ho a ebetimi agati wo so ebia no ɔbaa no HIV AIDS bia no wɔ sexually transmitted disease bi saa sexually transmitted disease no ɛne saa yaleɛ bi no deɛ wɔ okoko ha no ɛne na sieve ni nyinaa enti ɛno no ayɛ te sɛ awia but ayɛ te sɛ ahwehwɛ ɛyɛ ani enti sɛ wo ne ɔbaa akɔda mpam anaa wo ne obi yɛ biribi a ɛfa sexual intercourse mu sɛ obi ɛbɛfa wo ho nsuo na ɔde akɔyɛ biribi atia wo a ɛyɛ saa deɛ na ɛwɔ wo ha no ɔno na ɛhye ne nyinaa ɔhu deɛ teɛ no enti ɛwɔ ani wɔ ansa na mewɔ ani a ɛwɔ me tɛkyerɛma so me tɛkyerɛma so ɛno no yɛwɔ ho nneɛma wɔ hɔ ka ehunu sɛ enipa bebree wɔ adwembɔne enti obi wɔ hɔ a good ebia na ode o tɛkyerɛ ma kɔ kiisi wɔ baa bi but ɔbaa no ebia na huhumfi wɔ ni enti ebe get it to you ebia na huhumfi ɛwɔ ɔbaa ni enti ebe get it to you anase bia na wakɔ public convocation bia wakɔ party bi wakɔ engagement bi na ya ma wo ensuo ana drink
And Jubo say, Unuma ne be a poison womb. And Nina and what touch them as son. Say, well, who are, and I was say, a CV poison, and I say, a neutralizing poison. Emma poison now, but the amount say, Enkuno, Entiminkum. So, enti yes, ye nipa. Yes, ye nipa ankasa. Ansana, ye wo ania, ye de bo ukwachi. Oh, ukwachi. Eno, ewo ukwachi say, ukwachi. Eno, say, ni no de ye ne say. Bia na obi de wakwa aduro so no afra wo kra. Ha? Ye wo ania, ye de boni patiko. Ha? Ye de bonetiko. Bia na obi afra wo kra e wo bosom so. Bia na obi afra wo kra e wo aduro so. Bia na obi e wo occultic kingdom bi mu no afra wo kra. Enti wo fra wo kra ani na wo ha no. Eno na represent o. Eduru ho no mo a tumi bi e ho bi e be se no. Enti sa ani no eno na se obi kura huhumfi ni e bowdin a ompe wudin atie because ani no anadwo na wo wada na ani ni nam ebetu na nam na tormenting crofo na sen crofo. What you say? Enti yesiesie nipa. Yesiesie nipa ankasa. Yesiesie nipa ankasa. So, ansa na uwia ye ma ubambofo. Hwan na ye ubambofo? E wo se ye ma ubambofo a wo ye honhom a owo akodie nyina bi. Bia na nkrofo bi bepewu abowutuo. E was on say obi tibi kodi etu aduro. Si West Area obi tibi kodi etu aduro obo ni tu a ento. Saa na tie. Enti ye wo tumi a ye de mawo. Ye hu ni o ma de mawo se na be ya obi e wo adwemboni bi. Obi wo adwemboni se obeku a ada se bambofo no bekwa ko attack no. So bambofo no se wo wada. Enti wo wada no nipa na ena obi fan se obi akobi a rebase ada baby a criminal people ewo se okotua wo musika na omumra meye obone so obi wo ha otimi ko bo pass ye meku enti eno no se nipa no ko a bambofo no ida se obekọ anase wankọ a ani no mu baako ebeba be ka kire se bia bia wugina no firi ha na nkrofo bi beku te se na anu a obo ba me ho odem an before so omo be ba no ena ani ni be ka kire se firi ho nkrofo bi ba o de firi ho nkare omo timi nya ohwe ye pa ebetima mo ada pato de firi ho me pese ohun ade ti within be 30 minutes ami mi firi ho me tennis abaye no no ma be your operation so de pese me kire ho enti ye de saade ne mawo ye tumi e ho e wo nyame mu sane e be ya obi wo adwemponi bi woni tirimu a ontimi nseo ansa na uwia so na obi ko bosom so obi ko aduro so krama ye saa ne ma ne de ma no na nyankopon na ni bi nyankopon obi papa e wo bi ansa na bia so pe tumi a odi be ye nkonya ye ka se nkonya so be ye miracles ene saa ne ma no ene so ye ho ye uma hodo 7 ndi mu 7 na de na ape bia udi ene be ye enso ano e de aso udia no tie nie bi wo ha ye siesie wa o se bia me din a me pese be de ba out no bia so ye me pese ye frɛ me bia sofo task lelele enti sofo task lelele no ye di tumi no ebabubo udin na ya merge na fra enti obi wo Canada obi wo Germany obi wo Italy obi wo Spain se obodin a e wo sense nkyereni esima no enti obi wo ha wo se papa na me wa amane ese me bodin no ekọ eye tumi ye de fra din e te se de ohunu gare no na wo de sugar na fra gare no sa ye de tumi no mix udin nti di obodin no wo adwempa bia no edin na da wo so no e ma no ogye
oh e ma no ogye ansa na ye wo de odi ye nsenkyerene saa ne ma no bebrebe kwa ansa na uhia ye ma wo akode because usu uye osofo de a e wo se unya akode so e wo se unya akode enti me wo akode ho akode ni me wo bebrebe kwa me wo de bosom a wo se wo ye stubborn me de say no de metimi de achi motia me wo tumi a metimi de achi motia metimi achi motia ajina free spiritual e de na ba physical metimi aha motia ma wasu ama wahu bi se wo su enya azan sanity enti ye wo saa niema no e wo ho enu nyina ye masofo me pe wasema metimi ayama just like that ansa na akode no so no ye wo mu bebre me wa akode a me de ko ana mo akode a me de gi agidifo me wa akode a me de ko gi agidifo e wo ansa na uwie a authority. They must give you authority. So authority no pa and you mu ahodo 7. But authority in the etienne say answer sa secret societies no mo wiase no. Sa secret society no occultic kingdoms ni ade. Omo na ha mo asofo no. Omo ntimi ma mo prosper ntimo ya na mo dwane ka omo ho. So omo na entimi ma mo prosper. Enti omo ya omo manipulate mu spiritually a na mo dwane ko sa occultic kingdoms no ho. What you say? Anything ya wo akode ani tumi a ye di gina powerful satanic kingdoms akese. Enti na me nsuro obi a me simu pa the whole occultic kingdoms in Africa they should unite. Once I met me nsa wo so no obetofo. Anything na me obi ye made a mitimi di manihwe na mane ye boroso because me ye nipa de but me tu sa wo huhu me sore wo so sa wo ye me ba wo ye me nua wo so wo ye nwan me sore wo so a me hutu mi a wo se wo sha menam a obeba se me beji wa firi opatafuo nsem manku a de meye wo meye wa wie manku a de meye wo no meye wa wie obi antimi njo sanity obi antimi njo sofu bia no so beti me hawa obeba be joda bi ni o ma so now sa to me ni sa niema we ya makeka we nyina no sa we ye sofu na nyame ma wo sa to me we bia eno nkire se obeye yi o sa o kasama asoro abofo mpopie o kasama osoro epia eno nkire se obeye yi da enti eno no ye wo yiedie so ho ye wo yiedie ho ye wo yiedie ho yiedie no ye wo mu ahodo mako 12 ye wo mu ahodo mako 12 enti but ye wo yiedie no ye wo mu 12 and ye wo ehu akonya 7 tiedie ye wo yiedie no mu 12 ne ye wo ehu akonya 7 akonya no de ye body ma wa eno nko but ye wo yiedie e wo ho ye wo yiedie ho say yes say according to yiedie level a onyankopon honhom pese wo de ma wo no according to yiedie honhom a onyankopon honhom pese wo de ma wo no eno no obesiesie obi wo ha pan no dua no de be ma wo pan no dua no ye de siw fi a at least 10 20 40 50 60 70 $80,000 sa chicken changes we no ebetimi aba ofie ebetimi aba ofie eno no osori anapa ho nkyere because eye aduane eye
eye dua onyankopon di si wo ma yedie enti ufie ho no aduane empa ufie da nyame di mi de ma ho now yewo sikafutro ho eye tumi yewo sikafutro ho a eye tumi na no sikafutro no se we ye sofo na nyankopon de sa tumi ni ma wa de etie ne se wuntimi nibi sa sikafutro no wuntimi nibi da na no ye de bow ye de bow omo wo ensuo bi wo ho a omo de bedware wo dware wi a no omo de sa sikafutro na bow eto omo de sa sikafutro ni bow a nipa bia obeben obiara so wo ye oba oye bema na adwempa wo ni tirimu bia no abere bia obebo odimpa bia na sikafutro ni purugu ni so sa netie so abere bia nipa ne bebo odimpa osi opatafo nyame nhira bia woni ho o America o Canada o Germany opatafo nyame nhira opatafo nyame nhira enti mo na no sa nipa ne kasa asem no na sa nipa ne wo honhom connected together enti mu connected together no na wu sikafutro na nyame de ball wo no na purugu sa nipa ne so purugu nipa ne so ema na dwuma eni na braba a obo no etumpon na eye from enti obi wo no mu a o ma me nchen da na nso pa ma asem no enu nti ediema ekoyie ma no bi wo kura wo hia me no na woni ka obi wo ha wo hia me no na woni plot obi wo ha wo hia me no na oni adwuma obi wo ha wo hia me no na chese edan kura wo nsi bi but the way o si ni me namo onyankopon di ni nhira eni yedie ni animonyam kakra ene wasi ni dan awie ene watimi atoplot awu said ye sitie no enti eno no eyesikafuturo ewo me ho ewo me wedie sei ewo me wedie enti mo na onipa ebo odimpa no progu ni so ema ni ye nhira sanity ansa na ewo sika ne de wo apopo bibrebuo denchembuo sa bebrebe omu nyina ya ahonhom enti sa opɛ omo a then we do it near the amount but everything be ano aya na nye easy especially sika de aya na nye easy say ye de be ma because enipa no ebi wo agi say o test na hwe e ma ni hunu say we dia so odi nyankopon sika ne mana onfa nkobo nsam wiase what you say endi sanity endi wo sofo no saa ne ma we nyina no yesiesie wo ne adibia yew se ne be ya nyamdwuma na wo ye no wo nsusu ubetimi adide wo na umma anase wo nsole ma na egu na ase no omo nsusu atimi anya nhira and most of the times no say ya asofo no eba me nchen ya me ka kire om say o beba ne wa alert me ne wa ka kire me so obi o a bo wa se papa maba eno no ema me nya de me pese me yema no ntimi nye de bia be 2 months 3 months ntimi ju date na me ma o eya we say bra oba obehumi ya no me prepare udi usie be di usie kura ansa na obeba no ba ye na ma ye initiations na di ama enti e wo ho ye wo tumi wo ho a onyame nipa ye di siesie wo na obi wo ho a no kwasem ne say bi wo ho a ya na ye nsiesie no eye impartation wonya impartation say ubenya impartation so dia impartation no de tie ne say ubeye te say tonturuwa ne nyame yusu de wo ye de ope enti as to say nyame yusu de wo ye de ope wi a obekipi wo no ebi wo ha anye possible bi a ompe enti na impartations no eya na enye I will see ye siesie ye punu mame yusu sa twi we do so on the tie enti eno wo ho
ɛno wɔ hɔ ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ so a onyame nipa ɛno no ade sɛ yɛma wo nwoma mobɔyɛ ɛma wo we obi wɔ a woyɛ sɔfo ɛwɔ sɛ yɛma wo nwoma mobɔyɛ ɛma wo we na yɛma seraphs ɛde ogya dum ɛbɛka wano ɛwɔ hɔ na deɛ tie ne sɛ saa nwoma mobɔyɛ na yɛde ma wo wie no bon sɛ wowiwie a woyam ɛbɛyɛ dɛdɛdɛ na ɔtɛkyerɛma so ayɛ nyonyono deɛ tie ne sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wontimi mfiri awurade n'ase yɛwɔ asɔfoɔ bebree a ɛnɛ sika abrabɔ mu ahokyere nti ɔmo ntimi nka no kora biem ɛden paa sɛ obetimi aka bɔne anim ontimi nka bɔne anim biem because bɔne no na hwɛ no bɔne no na hwɛ no nti ɔbɛyɛ dɛ na watimi akasa atia edi saa nkrɔfoɔ no before so bo nsɛ sɔfo bi na akwan akyea ontimi mpirikyi ntia bɔne ontimi nyɛ sei no na saa sɔfo no yɛama no nwoma bobɔyɛ anwe nti yɛama nwoma bobɔyɛ anwe deɛ a which means ontimi nyina ɔno deɛ mekyerɛ wo no yɛama nwoma bobɔyɛ anwe deɛ a ɛbɛduru mmerɛ bi no ontimi nka no kora biem sika bɛlidiw ebi na ayɛ yɛ asɔfoɔ bi a ɔmo tetetete Ghana ha no mu a when you see them a wobɛfii sɛ nyame nsa wɔ ɔmo soro ba ɔmo ntimi nka no kora so ade aseɛ nti ɛno hɔ nti ɛma nwoma bobɔyɛ wi a asɛm no woka no kora kyerɛ nipa deɛ honhommɔne ti ne mu no asɛm no a wobɛka no ɛdane nkrantɛ etwitwa nipa no so ate aseɛ ɛma ɔmpɛ w'asɛm but ɛno no forget it ɛno one cup of tea nti obi wɔ hɔ no mu a mo a mohwɛ me ne bi wɔ hɔ a obi wɔ hɔ no mu a ɔmpɛ ɔpatafoɔ asɛm but oni asɛm a obetumi aka ana oni charge bia ɔmpɛ ɔpatafoɔ asɛm ɛyɛ normal ɛyɛ nwoma bobɔyɛ a yɛde ama me amaria kɔmi mu nti once a wonye nyame ba ne deɛ wontimi mpɛ no kore da na mmom ko hu sɛ sɔfo bi yɛ azaa ko hu sɛ sɔfo bi yɛ azaa wɔyɛ false prophet na akwa nyina akyɛ ɔnyɛ papa ɛno na yɛ ohonhom a ɛtiw mu nti wobɛpɛ na asɛm ɛyɛ simple nti ɛno ɛhɔ yɛsiesie nipa paa yɛsiesie nipa nti nyɛ easy saa unya abotre a awurade siesie na osiesie so a wobɛyɛ fɛfɛɛfɛ what you say sɛ awurade siesie wa wobɛyɛ fɛfɛɛfɛ na most of times no ɛyɛ na yɛkɔgye first impartation a ɛyɛ na yɛnkɔ awurade nkyɛn bi ɛno a na yɛde ne nam mu saa na teɛ nti sɔfo saa na teɛ yɛsiesie nipa yɛsiesie paa ma wobɛyɛ very powerful and very strong deɛ ɛtɔ so biem anwontofoɔ no ɔn sɛ anwontofoɔ no ɔmo no anwontofoɔ no deɛ teɛ ne sɛ ɔmo no ɛnam sɛ ɛnwom to adom akyɛdeɛ no sɛ ɛnwom to adom akyɛdeɛ wɔ mu a kahunu sɛ wo no woyɛ threat enipa bi a ɛnwom to adom akyɛdeɛ wɔ ne mu bia no wɔyɛ threat to the kingdom of the devil adentia woyɛ dangerous than a prophet obi a ɔwɔ nwom to obiara gift bia no woyɛ dangerous than any man of God on earth adentia because wo no wobɛtumi ato nwom ama nyankopɔn asane abra odiifoɔ bɛbɔ mpaeɛ a ɔmma wobɛtumi ato nwom ama kyɛ sɛ onyame ahonhom asane abra odiifoɔ bɛbɔ mpaeɛ a ɔmma so ate aseɛ enti mu no ɛyɛ na Lucifer ɛne di machi paa extremely ɛno nti sɛ ɛyɛ a ɔmo de enwusi ɔnsa enwosra no obi wɔ hɔ a wo enwom to adom akyɛdeɛ no
ye wo de wo asase su dada de wo asase su dada no race ni di akiri tie ni o de wo asase su dada no race no edi akiri ene wo enwum tu adoma chedie ni bi wo so a eye fresh afa no omudi firi soro ede aba ni ede abegu so eno no aya sometimes no gisa wo de ye adwuma kakra enti wo de ye adwuma kakra ema ani ba wo ho afa na ahohomone a discover wo ye wo anyontufuo bi wo Ghana ha omo no omo isu tumi bi omo de tonwom na tumi no enye se eye tumi bone eye nyame tumi but na tumi ni wo asase no so dada eye nyankopon honhom a ewo asase no so enunti no saa tumi no abra na operate no ekodi queen of heaven fie ekodi queen of heaven fie enanso ansa na epie abonten queen of heaven no jeto ho enanso ansa na epie abonten eti because of sa adoma chedie ni ntino akodi queen of heaven ho ni ntino se enya ba wo nsam na ebedi wo nsam a de ye ne se eno no edi nkan a show signal dada. Hey, let me put it in this way. On says so papa abeye president wo Ghana na sie ni mo papa ye bo papa di ne de tale wo di hu a ebua enipa manipa hu ntem dan say one kasa obi animu na you are trying to make a name for yourself here on earth and we different so on the better be true sanity enuti ye wanyontufuo bi wo Ghana ha sa gift no na nye easy but because of say gift no na wo asase no so dada ansa na ebe di wo nsam ti no queen of heaven fight wo mo queen of heaven ya we enti wo beba wo bia no eti se mobile phone a me chip e na hiem enti be na ye kan say find me atoso enti ba bia wo bia no send signal ama nipa hu se ha na wo sa na tie enti ye wo anyuntufuo bi wo Ghana ha omo na me mfa omo nyum endi agro me mfa omo nyum ni agro but because of say gift ne kro omo na wa asase no so dada na eye gift ya wa asase no so dada enye enwosra so far Ghana me hu nyum tini a o se we gospel musician watimi ama onyankopon e de gift foforo afri esoro e de aba asase su da ebi ni o what you say ebi ni o and because of say ebi ni ho ni ntino majority of them no e gift ya na e wo asase no so dada enti osefo no nani di akire so ye wanyontufuo bi omo Ghana in fact no omo gift but enye easy say ye bo omo nyum sisi a awose begu say ye bo omo nyum sisi a omo nyum no e carry weight e carry power enti awose begu uhwe enipa we Bishop Michael Osebonsu say ebia watene nkada Bishop Michael Osebonsu gift ya na ewa hadada nahu Bishop Michael Osebonsu oye obi a tumi na ekura no extreme energy masada mia masada na maboni di aka asem na me nka say wa ya the body but me kire say ne gift no gift ya na ewo asase su dada enti gift ya wo asase su ha no ahohom ne be fight wo omo ne gift no atena enti omo nim the loopholes ewo gift no enti udi agora on be how enti abra
Bishop Michael Sebons wuye no saa ne mantle no Romi wo Ghana saa ne koto guy bi so on so otonwom pa but ontimi nkura saa gift no because gift no ekodi Queen of Heaven sem na ekodi Queen of Heaven sem no ntino se wenya obi a obetimi awai Queen of Heaven every saa gift no ho a ombe ha no ono a oba woni ne betena dia no onya peace of mind da because Queen of Heaven ono de ote ne say gift ebe fa ne nsemu a otu ema ene di wani omo de ma ne di wani enti enwosra bi wo ho a e wa asase no so dada enye nwosra ye niwa enti saa guy na Bishop Michael Sebonsu and the mantle ni ko gu ne so no on fa no easy ema be ha no rough enti manti ebeba na akwan ya chia ebema enioma enkoyi ansa na ye wonum timi baako ono so ne nyum to no eye gift ya na e wa ha eye gift ya David ya yusupen the David ye na nkase ya Bible mu David no we yusu sa gift ne pen and because of that didn't know Queen of Heaven edinani ehu gift ne da eni nti wono so oba na be di nani sa akopim wiase awie oba e ma na so wie da oba be ma na yesresrefo oba be ma na yehiani age se ebia ukohia obi a odi na wayi na free na like what race na that gift no ho no oma dum no nyesa onya peace of mind what you say enti se wo ye nyuntuni a ne se wo gift ya e wo se uhu gift na ekura e wo se uhu the history of it all say munu madwini munu muye mu bibia basa because nyamsom na mo beto ye no ya nkyere bibia nkyere mo eno ansa odi agi awurade di na nioma be yi nanso so na awurade no enye saa na awurade ye na dwuma so ho enye saa na onyankopon oye na dwuma enti enwum to na awoto no aduma kyede ne history ewo ho enti history na ewo ho no ewo se ukohwehwe aduma kyede no enwum to ne history na ye de ka ho na ye kire wo se wei enesese wo ye wei enesese wo ye so and because of that nti say wa anye no a say na beba wo so na watimi ahunu de esese wo ye but obi wo ha onimu hwe nti gift no kura no na asai no ana de esai anwontofuo biem eye anwontofuo na e kan say ye kan say anwontofuo na ba I say gospel musicians no ye wo anwontofuo a omote ba edi earpiece abo masu na anwontofuo na ba edi earpiece abo masu sa anwontofuo no 1 omaso odin 2 ekomu di omu wa abrabom enti nam say ekomu di omu ninti no sofu bi a obefre omu program bia na omukọ instead of say obe ye fasting na wa ye akonchene na wa boss of no ho empire ehu say ofiri nyame ana ofiri nyame no wo de emfa ho obekọ because bi a okọ a be man just $3,000 $2,000 bi na or the aye de say oye bi a ne ho kire no pay when you 2,000 Ghana be no the aye the opeso ye but the tie ni say
enye altar bia na sese wugina so ye wo sofo bi wo ha ne altar no enkonu ya da so ye wo sofo bi wo ha ne altar no eno me wo so so na wo so wakwa akogina so se o tojo ejenyum na wo to wo de wonim hwie o enti tumi na wakogina ne altar so a o to nyum no obeseye o enti wo be free saa altar no so na obekofie no na aninguase di wachi eka ohaw ne amane na huhumfin abetena wo afei na odi adane ensa no obenom nsa saa na onioma ne wakwa nyina achia because ugina asofo obi altar so rough sanity anka under normal circumstance no de nkese say ye ne say woye nyuntini a ti say bia woye nyuntini a nanka uwo guru bi ti say opatafo a ukoto nwum na oba na ma shouting na ma punu na me de nioma ma wanom me de bia mo wadware na se altar na ukogina aso no se enye altar papa na ma puru ni nyina to minim nyuntuni a wakogina obi altar so owie ye waye mu minim obi obo keyboard a okobore ewo obi asore dem a owie na ne nsa ye kwata ane ne nsa akwa enunti a lot of things and happen but majority of you people mono mo nyawe eno an say ne nyumtuni na gift no eye fresh anointing e wo asase so ana say eye new one awurade de ama it is a new one awurade de ama wa e wo say ukọ ekoji eye gift no so say eye new one awurade de ama wa e wo say ukoji ho emra because ultimi nkan kire me say uye nyame nipa abra uni amane ne mra wo say uye ye obi wo ho a ye wo atale specific bi wo ha ni kwansa wo sheda once a wo be hye bia otumi ni be firi wo nsa ba wo so unim because wa musa obi wo ho a aduane bi wo ho a eni kwansa wudi as odifo ana as enyuntuni wudi a ebre honhom ase ewikiw ema wunya vision ema wunya ni suadi hunu esel life but di nyina no onnim enti wo de woni na mabrabo ni mu basa enti sana life ni tiomini a yese wo sole ye na ase me yesofo ebe last minute obekwa kwa ba na difo wanko Benia obekwa Nigeria wanko Nigeria obekwa Togo wanko Togo obekwa India obekwa China no akopetumi ya ma o kawa bi ansha ye betete o tetere maso ana ye be ma o bibia ye se o dress wi ana o de ahase enti asofo na o mugirigina altar so no bebre toma gugu o masene o mo dress show mo trousers ni wi ana o mo de toma na ye de toma ni gu o masene o ma share gusu enti sa toma no eno ni tumi na wakotu no because ena fashe utiri mu se sa asofo na sa asofo na omo free nyame na ase no majority of them no munyina omo hyase o but they were ignorant omo nim nyame achi eno na ye ma ubozi wakopie tumi bi nche na tumi ne de waye de ope enti eho okwasem pa eho ti obi wa ena na meka no yesiesie we nya abotre esiesie we bia bia bosome miensa bia bosome nsia na ye de asiesie na ewia ye gya wo seko eno ano no obi ntimi count ho me miti we me mfa ho ubo me dia me ha me ho adintia efiri se me won sano a ewo me tiri nwia no so what you say me won sano a ewo me tiri nwia no a
once a nipa say wo no na manne no e dɔɔso te sɛ mitiri ni nipa bo dimbɔne ogu anim ase no na manne e dɔɔso na ne yare e dɔɔso no ɔkɔ hospital na ne amane etoto no na ɔkɔ ayie na amane etoto no na ne ho kyere no ɛhɔ enti like how so sanity enti adaroma sanity yes who question bi afabra na me answer na me mpon na mabre enti obi wo hono a hwe busa ho ma me musa wade busa ho say cooking kind numbers mo a mo hwe me no cooking kind numbers chapter 12 na cooking kind Genesis chapter 25 busa ho say adentina Abraham can say Moses Jeremiah sa asofo no adentina oba antimi ambre o mas what you say adentina oba antimi ambre o mas enna me ka kire wo no ewo ha enuti me baby wo lie we so emre bi a oba me ho asubonten me baby me kasa obehu me bese me bo udin o ya we emre bi a oba me nchen e wa asubonten no first day na OPATAFUOR me di mani hu no straight me de me nsabonkum me bo kokoso saa me bo me ne okasa na me bo kokoso me ne okasa na me bo kokoso onim bi ntia ontiase because say me de me nsa e bo kokoso because na oba no agina ye abegina omu oba na agina ye abegina omu ni so oba na agina ye abegina omu a oye bibia de bia odwene ne ho saa wan enti saa poison na odi agina omu na abegina wakoma mu no ai se ya twini nyina afiri ho te me bo kokoso saa na me ye afiri ho asa na watimi ade ho enti Moses mu David mu saa nkrofo ni nyina no sana omo wo yere enso na omo ye one or two things sa me kasa matiase me kasa kire badwemba na busa ho se adenti na omo de omo no ema no antimi ambre wo mutumi ase busa se David mpunafo bebrebe adenti na still ne nyankopon ene nenam busa se adenti na Moses onantiba kus fo asase so ebe fa oba bi saa oba no eno na Miriam ede areho ene ompena asem because Moses yire no ye oba akoko but Moses say opa oba tuntu ene oba kus fo asase so ebe fa oba tuntu ede ne koye adenti na still ne nyankopon honhom wo no so adentia Abraham Genesis 25 Genesis 25 na Abraham owo mpunafo bibiri enso na nyame ne kasa 24/7 adentia die ntia saa ye ho ne se omo no ade na ewo omo ha no ani no ewo omo ha enti wo oba wo no be ye bibi se de untimi mre na se da o no be ye bibi se de untimi what you say ewo omo ha enti eya
asofo na eya mosoma emma first asubonten ena boshen asofo esi ompese omobre opatafo ase na omosoma emma aba ho 24/7 na chese okwa na ese odi opatafo ahwe ho na ni tumi na ekura na afiri ni nsa because or higher too much ana mesere because obede na ade mahwe ho obede wo oba no de na wo de owa wa asase we su ye akosu akuma oba no akosu akuma na wo oba akosu akuma no so no ye wo hu tumi a wo nyame ahenie mu a ye yede ma odi bi dware edi bi gu mu oba bie no obetimi de na akosu akuma abre wase da enti enye obi a na ye de akosu akuma abre na se se sofo ne madanti no ni tumi na firi ne nsa eno de eye tete nkwala no ayi afe no omo baso no oba uni hwe yakosu akuma me na maka yakosu akuma eno na awo akosu akuma no so ne kase ya ahia odi bebre opatafo ase akosu akuma be na wasase osu ebeduru si sa akosu akuma we nke ehu die akosu akuma be na ebeduru si api asante wo la ne so maminto nka akosu akuma be na beduru besi akosu akuma bi wa ne kase bi esi na we imagine say wo de oba be kodem na wo ro oba no na akosu akuma ti say yanka okura wunwane ka bu kase ade a manhu mi hu bi da nunti Jennifer apia asante ete say akosu akuma bi wa asase su an kase bi esi di aburo so a be esi ana di aburo so kase kura no be esi sa emana oma ebe Linda osi papa Sam akosu akuma be na wa asase su an kase bi esi ebe na akosu akuma kura ne kase eti say sweet bar ana say bofrot kura na no kura emu orem se bofrot besi neboa na wodi oba be kodem na akosu akuma na kase eti se bofrot ebe bofrot me kan ayi kase no tete bofrot kase na ebe se ene umbeton be 20 cedis besi akosu akuma de ente se ebe akosu akuma bi edi ho ene kase eti sa akosu akuma eso a ye be mensem ene kura na nya akosu akuma na ya ano no na ya na ye kase nya me diagonal inside no ya ano no ye friend valve no na ya na ama na ye kase sa nti nsuro enu nti de atia ne se ye de ma nyame adom a ebi mu so obope spirit for business enti Tuesday hia me ye ba be kasa afa ho nti makra mo akosu akuma bie ni wa akosu akuma bie ni wa ne kase bi si na akosu akuma ne kase ti se sweet bar na wo ba no kra ka betimi anante oba wakosu akuma kase ti se sweet bar me katete die ni bio eti se titidie na eti se cushion bomb mienu a yaka bom na nka okura be ko na ntem bacho anyumre mahwe ase kakra ma me numa no nten wo yo kakra na mahwe ase oh me oil ni ma mfa kakra mfa ma no ha kakra mahwe ase nyame sira mu nyina ebehia why Stobite
Imagine says to bite. Odi obi akofie eja. Oni oba ya keka odi na kofie. Ukobie ade so akosua kuma ne te say sweet bar kese for. Ebe ukura ka unsuro. Eno odi se oye press up ansa na watimi aye ne oma o. Uma bye.